homeda biara hye afɔre a ɛka da ɔhye afɔde ne ɛho ahwensa ne no amen. Ndi saa anyama we ni so homeda de biara no na ɔmo eden ɔmo ku ɔmo ɛne isama de ɔmo eden ɔmo de ka ho ɛne nwa de ka ho a ɔmo yɛ it was a ritual. Ontumi ni homeda no obra sa anyama nye de omfanie bisa wan se mi nua no yi na ɔmo yɛ anaso no mo nyɛ wɔ saa kwan no so na mi nua no enye dia ɛba ne sɛn na ase aso nyina yɛ abu sɛ ɛne homeda die abusua ade ba akɔ hɔ ma ɛbɛboa nyina sɛ study to show that self approve yɛ mo mo de sɛ Bible bituma kyekye mi na boa yɛ si anya branch Bible no ni anti sa nyemo yɛ ase a ɛde sa sɛ bituma twa itiri hu saa adan na me ka kyerɛ last week sɛ ade ba akɔ nkatanim ama yɛ nua no bebre a mo keka pam dodo na enti ase ne different kura no ɛyɛ saa enwema we ya isan sɛ on pɛ so beti no kura na no obɛgya tum na ye careful na saa dia da ne da nyina no we be your how kese pa a wonti ase 2 Corinthians chapter 3 verse number 14 to 16. 2 Corinthians chapter 3 verse number 14 to 16. Nanso won adwene pinini na ɛde besi nempo enkatanim no arada so da apam adaka kenkan so a wonya yiye efise Kristo mu na woyie na ɛde besi nempo sɛ wo kenkan Mose nwoma a enkatanim no da so kata won akoma so na sɛ wodane ba Awurade nkyɛ a wo beyi nkatanim no amen. Na simple the ma menu na ɛkyɛ sɛ saa osma kɛse mienu yi ebire bi duwe efiri hɔ na me kind na me side through that challenge my nuanum say then how do they account for Acts chapter 6 verse number 7 sorry ne hyase Acts chapter 2 verse 2 to 47 also now on nyam o mani nyinam no yu nyankopon dade aye na Awurade de won a oje won kwa ne ka asafo no ho da e be hu Acts chapter 4 verse 4 say enuanum mema no nko a ma ne nkola nkan no they were hoping around what 5,000. Hey, Acts chapter 5 verse number 14 be won say o fi no mo ide o ma do so enipa bebre a wogidi merma ne mma bebre be ka Awurade asafo no bebre e be ka Awurade asafo no sa bre no na Judaism eden e wo ho na Pharisee for ekutia osomati sa no and they be won say how did then men nuanum mo som memenda no how did they account for Acts chapter 6 verse 7 no 6:7 say na nyankopon asem no kɔɔso na suafo no dɔre pii wɔ Jerusalem na asɔfo no mu pii nso yɛ wɔn asomre magidi no ha dia asɔfo ka waso Pharisee no ɛde no mɔbɔ ho ban saafo no Judafo dade ɛsom saafo no ɛde na som memenda saafo no ɛde na di Awurade didi no me kyerɛ sorry saafo no ɛde na di homeda no asɔfo bebre yɛ dade asomre ɛma didi no ndianti ase na moai na me kan quotation bebre de boy say se benya brand tumi ati sanya nyina ase a ebe boy bebre esan say se we nyina ho de my idea eba ne sen ne empese beti ase na ahwe mra na wa mra sen du na in fact the stricter one ebe the New Testament law no na so be dem say de obehwe oba na ne kwadon why dey obo dwamanda da we munye du enzem du no emudu papa eni ade se na the 10 commandments anamboa abafo no kan say oyifo eni ade bi mfansa ade ye adwuma pa na onya bi de ade abo na ade odi hia ti we nyina be wo ho ade mai me eti ase mu nzamba say there's a sharp difference and contrast between say so be a Judania Jew for sumu enso so kese ade e wo mi say the Christopher sumu na me catch us John chapter 1 verse 17 o say amra ne de ona Moses so ena mai na tom no ne no kra ne de ena Kristo Jesus no ena bai ana so won ti ase na wow I was akwa no so na ma men kan the last one if yentin sim na mwai me no be hey Psalm 147 verse number 20 Psalm 147 verse number 20 ne hwade na woyi na asem kire Jacob wode na hyede ne natamudi a kire Israel wonye oman biara sada na natamuo no wonim munyi Awurade aye nanim
the conclusion is that muni erade yenya erade nko say emra de ma asafo no no pray say go bet medicine no wan dwani so classically Matthew 11 verse 28 ma so ane so abre na mukomo de ebu mumra me nchen ne mama mu dia de ahome eno ne de kwa sorry David Yesu ebe empata dwan Yesu adia we own a debt that we could not pay na ye de ka bia na nka de chen say wow de ka na nka wana ka de utua waka ndi larger book masa ye dia de I am na na baji we na na we want na no ni benya owura bia obetua ya ka nyina ye de e de mai na senua na okowu wo so no Bible so de odini nyina ye de ekọ boss santre na tia no entre be a anazo on jaze odafo sa person tia sia nyankopon santre ne oye no enwanwa safo no no mo judafo sum safo no mo de moa ebafode diminua no na nka pese ne de so bi fum wasa kwan so a na nka ja wa to odwan bi na nka ja paka adentia okobo of share for say de be a eden body be che no ebi waza David in fact Bible dia dan say for 90 or 90 for almost 40 years was sere no so no mompa bo ato anya den anwida maybe that's a wo and the shoes and wash who shoes saying what did you say who Israel ya bosum bia to shoe foforo orofo ni Ezra kan nyina say wona na osom was osum ade ba akọ na wo nyina say ebra kom de omo no omo sufre mu awrade through Moses no Nyankopon eden eto mana ifri so eden e de bra omo enne menua so udi homeda akom de wa ba eden obo won pa yo na ma wasaka mana what one wo ezan say sa osum na eden atwam eni hobium Nyankopon said they were ten than san or ten san because why I said that we are sure no count as here na me asem abia ye ne breso na brebia mu ni oye nti catch us Hebrews chapter 1 verse number 1 to 2 Onyankopon atete no onamre hodo ni suhuru so kasa kire janom adifo no munum ena di akire mu no o kasa kire yen oba wa ye ne niam nyina so odidifo a onam no sonso ye mresantu no mu obeti ase dia be boa on this note ye ka kire nyina on say hwe no an kasa ansemu anjere so the odimra ni nyina so no tumba akopeno ade watu ni nyina mo Kristo ni bia mfa we anya ne emblem anya ne signboard wo sa akwa no so obi a ode sa quotation be adwuma bia sa ne bakro te ka say me ai den a masa emra na dia na mintumi de eni so ndi masa ma me mo mbra se mintumi ni nyina so ye me kwakoto ba akwa medi ni metu ni nyina de ne ma me nko bia sa akwa so entisa de tie nyina say sa afo no akwan a Bible de on fa so no na ye konua kase pa de ede mawo nti ebra bi du ya Nyankopon de efiri ho meta me ka say empo ya tare hyemu na ene de nkedifo oni mi say Leviticus chapter 19 verse 19 sa afọ na omu ni humida no emra ba akwa na eho de mo nyina say one say oye aponchi a o hwe na odwan bia ma de amefrem odwan be frem a o ho kwan say de yekunu because emra say do not tun ba ko bia na de yekunu abusia ya sante se mi say banchi na aye na anim ni say bia bode ba ko be kofam kra masa watomra o say yekun ena mi nua Kristo ni sa de o de ye ebio de o shansa asawa te say dem ni tie wo ho kwan say de yekun watomra nse we nyina ho ne se tie de a na ese we de we no wo be ye firi ho ampa enokre e ka me nkofo bi a anyama bi atai firi nyina anyama bi amboa mo nim de be ko mbuto mu kwa de Nyankopon nyi firi ho anu ne tight no Nyankopon nyi firi ho de be ko so ayi sanyama no na busuan ye ntia se e de nti Nyankopon de homeda ema oman Israel. Why did God give or commanded Israel to observe the Sabbath? Why? I didn't think Nyankopon share Israel for some of the omonka homeda no mnya no kronkron.
So but here Deuteronomy chapter 5 verse number 14 to 15. Deuteronomy chapter 5 verse number 14 to 15. TMC Israel. Yankoi. Deuteronomy chapter 5 verse number 14 to 15. Na ɛda a ɛtɔ so nson no yɛ homeda ma Awurade Onyankopɔn. Ɛnyɛ adwuma biara wo ne obabani ne obaba ne wakoa ne wafena ne wanantwie ne wafunumu ne wo mmoa nyinaa ne wo hɔhɔ a wɔwɔ okuro apono mu na wakai na wakoa ne wafena ahome sɛ wo na kai sɛ wo yɛ akoa Misraim asase so. Tie. Last week na nyanum bisa say do ba say yanko try Israel nzan masa ye kan Israel nya physical Israel na ti wono say Israel na to sisi na ye kan wasan Israel fo be na ye kan wasan wai won na wasrem efiri himfa Jacob mu sa fo na ye kan wasan wasa kwan so no so mon kai say mo ye akoa Misraim asase so. Na Awurade Onyankopɔn de ensa ɛyɛ den ne basa watene mu yi wo firi hɔ. Enti na Awurade Onyankopɔn hyɛw sɛ di homeda no. Amen. Nditiai. No bi lan sɛ wotena ba bukrom ha yi, woti asene, woti wanchi. Na ati do bi ati enka nyina da bɛ na wo wasefo, wajanom ekoya nkwa o Misraim. Da bɛ. Ebi ni ho saa. Nti wei sɛ so Nyankopɔn de saa emra de ma mo na ma de ma wo nyina na kolum bembe so bia saa fo no tumi de ɛne so anwie no no ankasa ɛhyɛ so bɛ de obeyi afiro no yi firi hɔ obresem na Nyankopɔn na so yi afiro minumi ne yɛ hawo ne sɛ ɛtera bia de nkɔfo taka ni na sɛ Yesu kura de homeda yɛnkan a enwie Yesu di homeda sɛ no me jina ka say yes na ka say onye Kristoni. Jesus Christ was not a Christian. Shede okeka. Areba akwa we de na ye no. Yesu nye Kristoni no e de ade. Yesu nye Kristoni o be na Kristoni. Okay. Yanti I say Galatians chapter 4 verse number 4 to 5. Emwai. Yesu no nye Kristoni. Yesu o botan to ba asase we so. Na sa botan no de ba no, ene na pese nipa nyina ehu. Na buae. Na emu nkompon anko yachi nyama bia eni ho mae we nkwa gemu ne yankwa papa Galati fo ngoma etinan chichemu nan ene num no na ebra ni wie duro no Onyankopɔn soma ne ba oba wo no ma wo no mra na se se o meje won a wo mra na se no no age yen ayemma. Amen. Ebra be ya ebra ni wie duro Onyankopɔn soma ne ba oba na wo no no wo no mra na se so meje won ade o mra na se no wagye de ade ayemma. Me catch now last week Ephesians chapter 2 verse number 11 to 14 tie Ephesians chapter number 2 verse number 11 na okwa da say ye huhum Israel for tie de o catch enti mun kai se oh man enti mun kai se mo a anka mo ye amanamamufuo nditie hunam fam Bible no ye frem ko Gentiles amanamamufuo we Israel for sinchen a o ma ka yina de amanamamufuo ndo se hunam fam no mun kai se de mun kai se mo amanamamufuo hunam fam na won a wo frɛ won twetetwafo a wo de ensa twa honam mu no frɛ mo momononto no wow momononto no how ni dame ka chiro Genesis chapter 17 verse number 14 10 and 14 chire say Israel ni bia ba woni bia na ba ma eda to so ngotwe nyiri yentwa nchatia ansa no ho ayden ate 14 chire say obi wa yanse yentwa nchatia sai pa kra yentwa na sumfiri o man no mu na ngamnu mi nga be ka gosi sei boto de say o ena adom na ma menu mi na de ya be safata ndumon ka say ebre be twa mu na mo a hunam fam no ofra momonto no mun ka say da bi ho no na mo ni Kristo eni twaka biara na mo ye ananafo a wonye Israel man ma we were aliens ananafo we aliens we hwo
Ho pa na ye. Na ho ye ndi no. E ma re mfi. Na munya Israel manba. Na munya Israel manba. Ne ahoho bɔhyɛ apam ahodoɔ no ho. Na munni anidaso biara. Yes. Na munni onyankopɔn. We are with that hope. We have no God. Na yɛni nyankopɔn ewiase. Yes. Na afei deɛ. Why? Kristo Yesu mu. Oh, you know, 2 Corinthians 3, verse number 45. Nye ni anka se susu se bia fata. Nem ono no me afata se de apamfo from there asomfo. Saa hotosui na yenam Kristo ho anya nyankopɔn fam. Enye se yara ye fata se ebesusu ahun. Asa aya ho so ye Kristo ni dan se obe dade. Obe udi homeda. Ahun ho akese ye nyanse wo ye Kristo ni. Esan se wona na ye Jewfo no saa fo na ede na edija de homeda. Sa na saa homeda die ne na mra eden eka ho a obetu aye de yekunu. A ceremonial law. Sure. And a moral law. Anko Yama, you be canon. Papa Yanko. Was it? And yara ya fata se be susu ahuru bibi. Not by birth. Said if we are money, not by tradition, not by anything. Yo. Bibiao. Minimia menyo. Minimia menyo. Enti ase na mwai. Na aya dom keke. Papa ko. Na mom ye fata no. Efri nyankopon mu. Yes. Ono no wa ma ya fata se apan foforo ho asomfo. Apan foforo ho asomfo. Enya atwerere de mu. Atwerere de na kan onya wa se atwerere de na emransa bi no. Na emom honhum mu. Efi se atwerere de ekum na honhum de emankwa. The birth of the 10 commandments. The person that we that day 3,000. Mose call be pon so kwaje mrasem no dunu that day nipa say na we 3,000 e bra pa for us na e ba no nipa say nya nkwa 3,000 obeti ase how could you and from you for steady to show thyself approved unto God, a workman that need not be ashamed, rightly dividing the word of God truth. Minya sembakani papa sofo timi ahobrasema minua akwa sorry asma fo ngoma no e trade nson ken kan so ri bako o se juda fo wo ha die mo ye chance won wa sin won no de Thessalonica if you say da wo yi won yam ji asem no me Paul me kasa me kire na o mu yi o mu yam eja me kai kasa be ne bu ofu den adenti a o kasa batasem na sabata o dia sabata o dia ara o se o gra unya Israel ni o sabata o dia adom keke ne bu ofu den we have been there before be adom ana me catch 2 Corinthians chapter 3 no verse 14 to 17 no wan hwe ankatanim ni disa o kapene ne bu ofu gidi antiase ye frɛ kura so ase be konto kwa abeto airtime etia na ye kan asem no wo frɛ so na obu ofu ngo Galati fo ngoma no 89 no entije mu ennan no na ebre no wie duro no onyankopon soma no ba wo no nti Kristo Yesu ni obi a obe agide ono o ti dem kan no agide sa ono be empata dwan he was just a ransom atonement betua ya kan yede my obechi yen efrim ranase ebre no wie duro onyankopon ma asuma ne ba wo no ama wo ne mra na se se wo magi won a wo mra na se no no wagi yen ayema janu ni ahoto so ewo say true Christ mene kwan no kre no nkwa obi enkwa jare nchen gi so eden ona meso tenti ase ne moai nti Yesu declared the humida Yesu the humida. So tie Matthew chapter 16 verse number 18. Also me say woni Peter Petro na obutan so na mede masafo bede ebesi na sama ado pronya den emufa so. Why was that statement made?
Adentia na Yesu na pa no nim say Judah force me dey o ha na. Onimpa. Hebrews 10 verse 9 tie do kan. Hebrews chapter kan ho no dey to me no ade. Aba. Hebrews 10 verse 9. Hebrews chapter 10 verse number 9 no. Ehọ no say ono na oka se hwe. Maba se merebeye de wo pe. Okay. Wo yi de adika no ho. Na ode de to so mienu no asi ho. Amen. Amen. Me say unya bless of Bible, the entire Bible nanga from Genesis to Revelation, there are two major religion. Judah for some and Christ for some. O yi de adika no was my bass be de ode ope. O yi de adika no no de the to so mienu na de. Aba. Hebrews 8 verse 7. Hebrews chapter number 8 verse 7. Na sekane apam no hu ni asema. Apam ba ya. Sekane apam no hu ni asema. Anka wa hwe de to so mienu no to bre. Etobre. Anonsi entiasia na. Se otiasie. Ntitie. Efe yankwa Yesu okọ aso dem. Na no kra issue otiasia na yenti the course way. Okay. Luke 4 verse 16. Luke and Sempa. Yes. Eti eye enan. Ne chichemu a eye du nsia. Yeah. Na oba Nazareth a wotete no wo ho no. Na homeda. Said oye da no. Said oye da no. Okohia dam. No osori gina se ori kenkan. Ti I simple. No ni anu bebre na mvo bebre omosom memenda. Na makọ wedding pain. Oh memenda asori mu. I don't know betu me agina chi ya. Baka se me di homeda. No Debbie, how? Ti Yesu ko asori dem homeda. Ese se okodi homeda. Debbie. Said oye nda no ndidi oye. Wasori gina na okenkan. Na odifo Jesaja nwoma share ne nsa. Na otre nwoma no mu hunu faako a watwere se. Awurade honhon wo me so. Na enti wasra me se memmeka asampa menkyere ahiafo. Wasoma me se menka ogie menkyere nomum. Ne adehu menkyere anifrafo. Na menja won a wapeche won no kwan. Na menka Awurade ani so afihia. Na obobo nwoma no de ma asomafo no de ma osomfo no na otena ase. Na won a wowo hyiadan nu ho nyina de won ani hwe no din. Na ofiri ase keka won se enne na twere yi abamu wo mu asomu. Na won nyina de dinu edanse na adom nsem a efiri nanum no ye won wanwa. Na obusa se enye Joseph ba no nie. Na oka kire won se ampara modi beyi bebu mi se osafo sa ho yade enioma yate se wo ye no Capernaum no ye no waja krom ha yi bi woka no kure mesimu se won pe odifo biara agino na aja krom na mekano no kromu Elia breso osuru mutu mvie miensa na abosumi nsia ekom kese ba asase nyina so no ekunafo pi wo hode nanso wansoma Elia anko wo mu biara nche se sidokro sirpata mu oba kunafo bi nchen na odifo Elia breso no na akwatafo pi wo hode nanso wama wo mu biara ho amfi gi Siriani Neman na won a wo hyedan mu no nyina ti sa no abufuo hye woma abufuo hye woma na wasori suzum no free kro no mu ho de no ko people a won kro da so no ano sero kukunu Sabbatarian against Sabbatarian. Yo, how to continue how Matthew 2:23 to 24. Matthew asempa na yemfa bibia mawie na nyame adoma me sure say eba beto so da sene na ehu de be the first Matthew chapter 2 verse number 24. Yeah. 23-24. 23. Mark. Matthew 20, sorry, Matthew 2. Matthew 2. Yeah. 23. Yeah. Na oba betena akro bi a wo frɛ no Nazareth mu. Na de odifo no kan no abamu se wo be frɛ no Nazareth ni. Amen. Amen. Inti ya hade Mark 2:22-23. Mark 2. Mark 2:23-24. Mark 2. 22 to 23. Yeah.
wɔse na ɛbaa sɛ ɔkɔfa aburofuo bi mu homeda bi na n'asuafoɔ no rekorɔ no wɔfiti ase pempan aburo mmɛtem no bi na farisifoɔ no si no sɛ hwɛ adɛn nti na woreyɛ deɛ ɛni ho kwan sɛ wɔyɛ ne homeda yi na wɔse wɔn sɛ monkenka ne deɛ David yɛyɛ ɛberɛ a ɛhia no na ɛkɔm de no no ne wɔn a wɔka ne ho mpɛn sɛdeɛ ɔkɔɔ Onyankopɔn fie ɔsɔfopani Abita breso na ɔkɔdii kyerɛ paano a obiara ɛni ho kwan sɛ odie gye asɔfo no nko na ɔma wɔn a wɔne no nam no bi nso dii no na ɔse wɔn sɛ onipa nti na wɔyɛ homeda na nyɛ homeda nti na ɔyɛ nipa enti onipa ba no yɛ homeda nso wura amen. Does this suggest to you say Yesu edi homeda? Dabia. John 9 verse 16. John chapter number 9 verse number 16. Ɛhɔ na ɔse ɛna farisifoɔ no mu bi kaa sɛ onipa yi ɛmfiri Nyankopɔn nkyɛn ɛfi sɛ wɔni homeda ebinom nso sɛ ɛbɛyɛ dɛn na onipa de bɔnyɛni bɛtumi ayɛ nsɛnkyerɛnne a ɛte sɛ yie na mpapa mu baa wɔn mu amen. Does this suggest to you say Yesu edi homeda? Dabia. Na me no nka bibia ma hyɛ da na me de me yi na me sure say me nya bread ama wo na boa wo sɛ nyame a ɔdom na sɛ onya bre a kenkan Colossians chapter 2 verse number 14 to 17 sɛ mmara na ne tia no Bible so the nyina de kobo asenia so then Hebrew chapter 10 verse number 28 na me adom a na sene e bi hia sa bre de me sure say meja best ma be ensia bi pe na de ama wo na mo nso wetumi abam na ahwe na me I'm not jumping the gun ya benya bre Yakom. Next week, the sure say me koni say minya bre almost by 20 minutes net me din komo. This bre pacho. Vanessa, pacho for numbers ni tum na me ni etie for crave. Okay. And the for by this time we to me afre I was 0201 944 485 0201 944 485 and 0554 820 910 0554-820-910. Okay, Papa Yankona, Obiba no mafatum. In the Colossians 2 verse number 14 to 17. No. Okay, Pachokolaba. Yeah. Hello, good evening. Hello. Good evening. Kolosifoɔ nhoma no eti mienu ne chichemu a ɛyɛ dunan ɛkɔ. Yeah. Na ɔpepa yɛn so nsa no atwerɛyɛ. Hello, good evening. Fine evening. Bacho dini bebe okasa free. Asuwa odin design. Obeng. Okay, Mr. Obeng Pacho at Papetio. But all that is a question me no why Ana me say da be fa na e friend sum Yakobon da ben je o se me menda no enye da ben e san kwa so Fatu. Me got to know now Obenzan. Okay. Tim Bacho Yanko Biba never. Okay, Ebiaba. Hello, good evening. Hello, evening. Bacho dini bebe okasa free. Me pacho ye premise sama puma yiwa na me ka separate masene. Okay, Papa itio. Papa me pese me chese. Sene mine nso ka se ya be ni enfen sum no. Osum no Saturday ni Sunday se se ye hu sonson ye bia ewu. Obi asisi nti mbese me hu kama ye se de fan. Ene wakana saa na me sum gina so. Ye ena mi wi ami buta wa ye. Entutu sududu no. Entutu sududu. Le pacho. Ye de boa mere wa na se ye de boa memu ana mabai. Esewa. Okay, timo the questions ni na mra na obeyi ni na no answer na sorry. 0554-820-910 0554-820-910 Okay, hello, good evening. Yeah, anyhow. Udini bebe okasa free. Pacho me ka se fi odan kwanta eje kun sumi. Okay, eja Papa itio.
nyame aso de nka Enka mo si. asɛm kakra mi bi sɛnsɛn ti sɛ mmeransɛm no ɛyɛ adwuma anaasɛ ɛnyɛ adwuma from Genesis no anaasɛ Exodus no ɛhɔ ne ndi ewu ɛnso yɛ awareɛ mmɔkorɔ no sɛ ɛndɛ 14 years ɛtumi di ewu because of yɛsɛ mmeransɛm ayɛ dɛn atwam nti mmeransɛm no ɛyɛ adwuma no so mu na homada no yɛ dɛn ɛwɔ ɔsonsoro foforɔ ne asase foforɔ a awurade nyankopɔn bɛyɛ no daa homada nkotowɛ nyinaa bɛba abɔkotɔ mu asɔre m Isaiah na ɛkasa asɛm no nti mesrɛ ɔsɛ homedadie aka ma onyankopɔn man homeda no ɛyɛ adwuma agya mmerɛsɛm no yɛ adwuma die a homeda no ɛyɛ adwuma sɛ mmom mmerɛsɛm no yɛ adwuma deɛ a ɛne deɛ wɔkasa homeda no ɛyɛ adwuma megye to James 2:10 nea wɔkasa ndi awu no ɔno ana ɔsɛ ɛnsɛe awadeɛ fi sɛ sɛ woansɛe awade na wodi awu a woyɛ mmerɛtofoɔ nti sɛ mepɛ bi sɛ mmerɛsɛm no ɛyɛ adwuma anaasɛ ɛnyɛ adwuma mekɔhyia no no nyame nhyira ho Nhyira wo nso. Nti 0201-944-485. 0201. Hello, good evening. Good evening. Udini baby okasa free. Asame the nursing the class. Asene me ba join ti papa wa. Pacho, person bita papa say. Then you see preaching. Who preaching na say will be as sakra and condemn will be asore. I say oh condemn him that sorry. I say we dey Bible. Mama say star afam dadana. Ye me Israel. Once no me gina say asore. Nti preaching na dey personal. Yes, we preaching no be say chin who free boni a oyem. Now all power sorry bia ye condemn will be asore. Yenya sa. Yo because the money na mo ni na trouble no so na be hu peaceful. Ti wo dey say wo ko asore a ni kwa say wo condemn will be asore. Obi hu me da also. So my didn't take kaka. okay, nti na wa consultate because of the response everybody. Okay. Nti 055482. Okay. Hello, good evening. Good evening. Udini baby okasa free. But I'm going to say, sorry. Sorry nti. You, Papa Yankopon Shroud, and Asma, and yet, you know, all kinds of Panay Sakra, Yaoyan and one. Namum, Babu, baby, no saying, down from me, Nayano Cron Cron. Now, Hoka can answer me just after the toss of you. Babu said, Casahodo, and Pacho, a binit here. Set a tons, and I said, and Fantana Brofo, and I tree. Okay. Also beat me album 0201-944-485. 0201-944-485. 0554-820-910. 0554-820-910. Hello, good evening. Okay, last caller, good evening. Good evening. Udini baby okasa free. Amensa. Ensa papa wa hotel. Okay. The last meeting. Now can be there. Amensa mudim no also come answer and say also kwasole I want to babeni wakua no afana na womwa. And say ono last week no chilemu by no self chilemu chilemu. Ma na ese mbidino ri say oka say obi kwasole ya mfi na point chinsen. Ana unyale na point no she ni coach no pana kwasole ya. Let me say to me say chilemu no nteta. I say obeka omwa egubu. Na ka se mfa point na na tabu an kwasole sere babro kan. Tinu wo mfa babu an kwasole. And the ekwe we be stable. You must be abu an kwasole na. You say the same na won to my name that the Yeah. Okay, ti papa. Yo, abusia, o de mesre nuanum nyina nse. Sɛ meta me ka no yɛ nwane nkɔ baabi a yɛbɛtena fidie so na yɛdwumadi nyina nso na aboa nuam bebree na yɛnkyɛkyerɛ bebree a yɛbɛba wɔyɛ brɛ ne nti no mesre sɛ nyame adom a na mesre nuanum sɛ na sɛ na yɛhyia me wɔ brɛ bɛ 30 minutes bɛma nuanum na ne ɛwɔ biara no ɛde ato hɔ de amɔmɔ obiara nya sono ntie sɛ bitima aboa nyina ɛsan sɛ me kasa bɛkɔ akɔsi baabi a ɛmwae wonim di a onsɛ de nti medanyanu nyina ase no mobile nyina nso yanko ye bia wonfa nkyɛe we are not here to indict anybody nemum yɛsrɛ sɛ ne egu so yɛka no bibiri no so emre nyina yɛ ho ase ne yɛmfa no kora nsua bible no na saa kwan so no menum yenu ne yɛnkwaje nyina bere bi pɛ unya bra bo pint of Christ baby biara bia na ono mo nsom na nsɛm yɛka nyina no obinya mu nkyerɛmu bitima boa nti aha na nyame adoma ɛdebesi
mestre say minwane ngo bebia da se ne bihia na ne wa nyina no meyi ni nyina no pepepe da mu bia na boaye yenso da be me na za kwasi ada na ye condemn na se condemn afi ebisu ka se sabat no kan ho da na yen kronkron tongues na etwi ana de kasa be a ni nyina ho mai na me sure say ebe hia obi a pepepe ti nyankopon kan obi a no hia no we ya nyankopon ne ntembia for Christ Jesus amen amen Amen. ya mompai ɛda wase otumfoɔ no awurade nhyira nka odin so anwumre wahyɛ ho anuonyam ɛgya tiefoɔ koma nyine ɛkra nyinaa hyɛ wɔ awurade nsa wɔ awurade a woma onipa adwempa na otumi dwene ho nsɛm ho te ntiaseɛ no ɛsrɛ sɛ wara wobɛka yɛ nyinaa yɛ ho na wama yɛ huhumu hunumu na ɛbɛtumi ate wo nsɛm ase na ɛtumi asomo anyankwagye ama yɛkra wo ne ɛmfi aseɛ abra wo ne afi aseɛ wo ne awie so awɔ asomdwe mu so bra yɛkɔden so ma ne si yi wɔ ndaa mu Kristo Yesu dim ti amen Amen.